Maybe can the GFA GFA secretariat if you papa get to grade and then the school members and on was assigned to the general secretary and then school members and the regional chairman the northern the upper west central Wonderful and Greater Accra said was I am a GHALCA and Asante region, so I'm a Fira. GHALCA vice and chairman, so by club chairman, Dreams, that's what I want, and Eugene Nobel, and also ESCO member, but only to my daughter. Yabaha, Nagabone. In the forces a body cry, now no young Chasapa. Now, Asamba won't to prepope and copy yourself no. So one transit, no one GG. If I say about friends and comments, any information, we to be with the journey free back direct instead of Sakawetra, we can campo. And you know. Say, the Abadi, a woody, a difference, a criminal act, a woody. Then, young far, some one was, and some fine share, safety and security protocols. Now, you will be down. I 77 years. Now, then, I said my buy Francis. Yeah, say Francis and some fact and film. And the bands are nice, I'll say, friend, Division 1 clubs in no share meeting. And I don't share JJ or more contribution. Maybe they call women football and also a job contribution. Maybe they call Premier League clubs and a job contribution. Maybe they the first supporters leadership. So, one supporters leadership teams me now by na yenianoma ifi Kobe Asante Kotoko ain't me because now I'm also with you the play I don't mean until again says sad dear and ye bepada na ya baby chia ever man before Kotoko no one kasa ya baby man yako na yebisa no ni hihia woye na ye that one your supporters leadership no that's where she are na ya jump contribution almost ni mo fo say omo die church ni mo free say ye ya be boa ma say enko si da achi no enyina ye be jefi no na mo Kotoko ankasa ya jere die e free say only house of folk e come tuma bo mu e tro krata ba akoso e di signature obi a signature shase e di mi Kotoko fo say was a year and so yache at your buyer nature say Yakoma and Americans in Chia. Now, yes, I translate be some. This is to your my so why yes, we bet me the other boy as GFA at the only her resident. How you plan on as in by you say, you think as a scene put on give na say most that can go and I'm not doing something. Most of the two on mapa. Timothy said, now necessary, and so. Some of our material upon what friend can do. Any other regions and Penfold and Mobudua. Buy a mobile train in a go very good. Now, I said, yes, in the proof will be and some mine. Now, you know, Yakamana, Ekasa, Yakan Shin and money, everybody will say the wine. Sorry. I'm saying, a JB Kakra, I say, the Kamuna. I'm saying, make a job. Son of Bear, more anxious, he's in trouble for more. One of the summer ever come ever supporters in here. Na anamoa
mon penny for 2 years. Two bank crime. Am I a me or me and son, Nana bureaucracy, and as a man for Safo, near me day. Is she IGP? Is she IGP? No, you're done near me. Am I a 33 points resolution from the Ammonium we are. Is she a class or so? We got also another resolution points from the class. Now, I can't come a boom, but name to me and Cambo, a Brian G. Kotoko. Has the Kotoko with the bias, ya Cambo. And you know, Cratano, when you're ready, after we have the Cratano, ya copy Kotoko, because I call all stakeholders. Mra, they are basis here. Ye Biswa into Nebo until I never. When first when I'm from here, my family crop for some cheer. Watch my street. And Russell, this year minister. Minister on run first day in office. But send us some non special take and where I am until Cobol. I'm also doing food to buy. Until Nina ever back at him. I papa or tea with the Kusu. Minia Kuma or said to Ajima, the one friend Kotoko, on the Asante regional football chairman, GFA chairman. Papa, so your friend Eugene Nobeniamo, not nowhere. You didn't be on your brody, so yes, a brody. Or your sweet blast for director and opposition. Or a CEO of Sweet Blast, and also a ESCO member. I have a pay friend somewhere, Abu Abri. You want friend Qatar. Now, Oban now, when you feel Asante raise a funeral, but can you funeral? I don't know if you check my crack. Papa, so, John, Kofi, and Sam. Now, okay, not on my chairman of GHALCA, you're talking about him. I'm from Wangasema Post. And I'm also a member of the Security and Safety Task Force. Until also LSU. Mammy, your friend, Muntie Manu, the president of Mobile Jim and Local Sipone. Friend Phyllis, Maka Phyllis, see Phyllis Maku Monka, or a administrator or a tram divisa, which one club, born Wayach, Waya Klaus Baby, and was also a vice chairperson for GHALCA, and said that to Papa, or a big Billy, but she was a little. Fellow Alaji Yaya Sadugu Ofiwa, no one was you be a yes, one, no one was you be a RFA chairman. Also, you have to be mad, Nayanka say, if you try to get. As a Chatuchika, I don't know. Your fellow Gigi Alifu. Gigi Alifu. Or the Mohammed. Or the president of Dreams Football Club. He post me a president of Dreams Football Club. And here, Mamu Kachos for more than Ketoku, Dreams Football Club. And also, also a friend of Robert Otieku Duncan, not my picture, on my Central Regional Chairman of RFA. The ones I'm looking at the but where they a friend of Dr. Christian Charles Anto
Oye football. And yes, or yeah, or football or crab, back to until who play at the ball of Colombo. A friend say, as a copon, and the player of Colombo, they is real person. Was I a medical doctor? I was CPC tapa or a bomb raffle original chairman. Me a original a friend in Nana Safu. What I will be trading. Quabra would advise it. Watch Michael watching a future stars football club, Asante region, president. And Edu Gaspar. So, Ashanti region so we chase you, but a vice chairman for Ashanti Regional Football Associations. And Stephen Apia, Otia, but also or Guts. Apia no CEO Emma Park Academy. Or Sansu ESCO member Ashanti region. Na we did football match or Juma or Juma for Papa your body team kono. Pejawasa na or a young minister, very sense. Eriko Poku. The friend Eriko Poku. Techima Heroes Football Club. Techima. Kotoko Muduti. Baba. I see you. I'm also a GHALCA executive member. And to me, I'm here. There's one kind of a a friend in Nana Safu Udro. We are Kotoko supporter. He's also a director. Chelsea Football Club. And I'm the GHALCA GFA Executive Council member. And as a atomic, so I took a pass in the Atobia because Miss Webber with the Francis Asante. They say address almost a GFA and I say GHALCA and Makwaba. I had a senior more Muslim. Richie Ato, and he was so young. Now, what you mean? Why are you my baby? I'm a yapa. And you bring up, and I ain't. Yẹn akọ baabi mo na mo organize tournament a ye league a mo nti yakọ pie nso atre a ye nso atre manfo enya abokansie asem siye mo na wasaka mo di kan krampo efre busa se mo ko ye de na akwasi mo ba be busa ye po said Bokoye, didn't see a ban say telephone from commodity, Yadibi. Yabo match in any general secretary, Yediso and Yadi Boko. But not Nequanswa. I had nobody Kayaba. Abebusa, no assem. No matter, and son of my friend, say Munina Mom Rankrai. Monte asem entimama nkran na mo friends ye mba no obi adwen a mo kwa akoti na de enti de higher no na motie na mo nkai makohia de course wo ho de yenim ebisi attendidie ba mu yenya instructor ni bi a voice note ono so asene se mo baaye no mbehia ye attempt the nyina begu yes blame ni nyina begu yes so supporters for ni share no blame ni nyina begu yes so say ye mum ani anyi ni ye ni e de kese ye ko ye ba men sha say free match no entokwa esi a obi mu a ya besra mu a ma hye ntokwa na se no ye mum no na mudi kan ma ye records bi no enda nipa no no mum aye I don't talk when I shall see no. Omunya Baku.
ɛhɔ nkɔ nkyɛn yɛwie ɛkɔdi yɛn gugu a asɛm siiɛ na neɛ na nenam ha afei koraa deɛ nkɔnkɔ te sɛ yɛsɛ ayi sika ne yɛanwɔ no wɔ stadium na mesrɛ wo mefa kwan wei so ɛde atom anim nsɛntwerɛfoɔ mu nyina mo wɔ ha ɛde atom anim madam Lydia Donko yɛnhia no ɛyɛ ayi GFA mu na mo faa no yɛnhia no wɔ yɛ asɛm mu ne nsɛm a ɔkeka yɛ nyinaa no na fɔwɔde mede gyina wei so ama obiara te yɛfɔwɔde de ama IGP ɔno no wasɔ asɛm no mu ɛna ɔyɛ biribiara ɛfɛ asoma so kɔkɔhwɛ adeɛ mu a wakɔhwɛ aba menim so wabɛbɔ mamane o sɛdeɛ yi o ɛfɛ mu ahu so kora mente sɛ maka biribi afa ɛwuo yi ho asɛm akyi baeɛ a ɔne nam a ɔkɔkɔ pie abusuafie hɔ ɔba wama mɛbusa yɛ ase wambɛka hwee ankyerɛ meteeɛ ɛna maa mefrɛ no wamfa ɛna mefrɛ general secretary ebusa ne sɛ yɛ asɛm asi no waba no wabɛtwa yɛn ho kɔ ɔbaa ne fie a wokɔde asɛm na wokɔka ɔbaa no ɔdeɛ bɛɛ na ɔne GFA wɔ ɛyɛ kɔtɔkɔ nti kɔtɔkɔ yɛne akɔ a yɛafrempɔn yi ɛyɛ yɛ supporter ɛna ɔdi akyiri kɔɔɛ ɛmu baeɛ a monte yɛano asɛm monka ho biribi a wasɛ akyiri kɔ ɔbaa no hɔ no na deɛ na wokɔ akɔka deɛ na wokɔ akɔyɛ ɛno nkɔ nkyɛn maame yi ba bɛsen kɔɔɛ ɔkɔkɔduru hɔ no wone nsuakyɛmanfoɔ o sɛ hwan na ɔne ɔma akɔhyia akɔ kasakasa aka ivi mpo frɛ pɔ ne ɛnka sɛ o wei ne wei wɔ hɔ enti wobusa ne deɛ siiɛ wakɔ akɔtie saa concocted story ɛwɔ hɔ deɛ ɔkaeɛ ɛnoa bi na nsuakyɛmanfoɔ kyerɛeɛ nsuakyɛmanfoɔ lɛta ɔmo kyerɛ sɛ wɔayi frimpɔn no kɔɔyɛ kɔkɔ no mu nsa ɛwɔ outside ɛna ɔde obi kɔkɔ nya asɛm ɛne awɔ ne sekan wɔ hɔ ɛna ɔde firi wɔ ba bɛwu wɔ sɛ ɛyi hɔ nom wakɔ akɔtie one sided story woba a wombusa biara na ɔde akɔsi TV so sɛ nipa no wɔn wɔ hɔ no wɔn wɔ hɔ deɛ nti na ɔkɔɔ hɔ ɛhɔ ewura mu hɔ nom no drinking bar bɛɛ na wɔ hɔ videos ɛbaa yɛ a obiara hu na nye gate n'ano ɔda a ambulance car esi hɔ nom wo ase tɛm bia ɔne nkurɔfoɔ ɔkɔ okura stadium a yɛsɛkyew mebusaw da bɛn na ɔwɔ awura stadium anaa wɔn ho sɛ yɛsɛkyew obi da na ɔde abɛsi sɛ ɛneɛ ɛyi nipa no kyɛ sɛ te sɛ asɛm no ɛho nhia bi mede mesrɛ no mo na mede etum anim mo na mo faa no yɛnhia no wɔ yɛ asɛm biara mu fiti beginning maame wɔhyɛ sɛ ɔno ɔmpɛ kɔtɔkɔ asɛm yɛsɛ aboa onya ɔbɛka wo ɛna ɔfɛ ne sɛ kyerɛ wo ɛbaa yɛ ne nations asɛm baayɛ wode video evidence ɛde asɛm no ɛkɔ court still yɛ supporters that won court every week biara and so apart from that nsɛm nneɛma bebrebe asi a no po wonyɛ ho hwee ebi kura po akɔ to the sense sɛ obi aka wa yɔnko police ni waka no a abɛto dwa and so wonyɛ ho hwee yɛ deɛ ba yɛ deɛ bɔsi mu di video evidence ɛna egyina so kɔɔɛ sɛ deɛ bronco na dɔkronko wɛ deɛ ɛne na maka akyerɛ wo no maame no yɛhia no wɔ yɛ asɛm biara mu ɔmfa no ho ɔdi na ayi a ɔmfa no ho nyɛ ne biribi but mo ɔmba kɔtɔkɔ asɛm biara yɛmpɛ sɛ ɔbɛ kɔmmɛnti wɔ yɛ asɛm biara biom deɛ ato no ɔyɛ ɔba abɛsia sɛ deɛ ato no deɛ ato yɛ no ɔnhuhu ayi biara deɛ a yɛdeɛ ɛpɛ yɛ adeɛ yɛa ne yɛdi ho awerɛhoɔ nti mesrɛ mede fa mo so na akɔ president hɔ na akɔ IGP hɔ no sɛ yɛsɛ yɛde nhia no ɔyɛ asɛm biara mu na nhwehwɛ mu ɔkɔkɔ yɛɛyɛ bɛnim sɛ IGP na soma no sɛ mo na mo soma no
menya sure say IGP na suma na Osman so nsambra enkwetena radio so emeke kansa enti say mabai na mo beti anu asem na masa frefre supporters for and now say CEOs for ni asa adwin ho biem and now say de makeka keka agu ye so no eno ana yeso ye de aka ho no mo de ko ye de nyame adom asefo aka omo de o mate ase ye nyina anim e ya agro nya edie ye no omo po a ye healthy rivalry ye no omo kra po etnase omo kra po na di kan SNA solidarity message e de bai so omo ta ye chi bibia e koso bia no omo ta ye chi ampampa so eyawa ye kom e wo sa other clubs nu omo so kwa sa yawo ni bia no omo di munyina muni atutu asem no nka ho ekoso menka se ehya ase esese ehya ase ache enso so edu obi so de a no makata so edu obi de a ene ebie every year press conference you see what the Kotoko cite example I will make it sure you call original office you busa say when na be find be against it there na mo edin krampa amode call ye krampo no omo amode omudin call na bebre kra ni ho kwagwa ponsa amode ka ho that day wan ko stadium na security ni onu kra that day na na mama ewu onu so amba enso nyina amode ka ho ye call ya police for kan and yes ya the omudin wo mu ye de beba lawyer ni fiti satan no every week bia ni every other week bia ye court if you say my imagine say mu nje mu referee for crime po mo kan ho kro mo ko omu nyina aye say obi anfa ne nsanka no enso so de akoso a ya buru obi o ko timi ko tia obi kra o park so kra po eno de ene mu hu se Kotoko ho ahinti so le saka ni biom maka aka saka ni biom ma amene de Lydia DCOP Lydia Donko ye hia no e we ya asem dia mu o di ni security here onko so now what they say professional league club licensing mo hwe ekwan a edi free junction ho e ho krampo nye nso akire kromu e anafo ekwan e free kwan na no e de ko ba bia e boboy nipa he kra na wo ekwan nyina anya mfutu kwan ai ho nyina anya ansakra park no so kra po VIP for ene ada yi nyina yetibom nyina yetibom pitch no so de eno de anya de krampa o kakra ye sebe nkola kra school for inter school so kra o ka so bo ho kra mo ninji enso na ya club license for agiato ni akwakobo security officers ba yeso a omu nyina bu inner perimeters akasa esisi ye wo VIP ho akura to the extent so nso ye to bro menu apanyi ni kwasi apia enye nso nkwa na omotutu yo be nso na ball no nso ball no na afi na aye gidigidi ho police ni ba akokra mpa amba ho police ni ba akokra amba omu nyina bu inside also so kra asem see ya your players no na yeku team officials egu attack no so bi ade aya komu won nsatema ho no ye de memma me kasa anwa eno na ye de egu krata so no e de abramo no ye se ye ne hasi ni ana ya chiro ene de amamo
yɛwɔ deɛ yɛhia ansa na yɛagye ato mu sɛ yɛbɛtoa league no so ɛna yɛde atom deɛ yɛrehwehwɛ in the interim so ansa na ɛneɛ na going for yɛho sesei but security measures no deɛ ɛno deɛ mɛka si so pii ɛwɔ sɛ GFA foɔ mo na mofa sɛdeɛ mobɛfa wɔ sɛ coffers no aban na ɛbɛtake care wɔ sɛ ne kwan bi a mobɛfa so biara saa security measures yɛde ato mu no policemen na ɛbɛba ɛna security cameras a ɛbɛwɔ hɔ deɛ ɛneɛ ɛnyɛ yɛntumi compromise it ebi a wɔbɛka sɛ Kotoko ne house yɛyɛ hwan ɛne yɛbɛyɛ wei afa deɛ moka yɛagye yɛn ho ato mu yɛsɛ yɛyɛ Kotoko yɛsɛ yɛyɛ house yɛsɛ momfa security measures wei ɛnto hɔ ansa na league no yɛatoa so sɛ mofo sɛ momfa yɛnyɛ hwee na moambɛbɔ deɛ a so be it but deɛ yɛde to mu anim no no yɛnhwɛ yɛ next match a ɛyi yɛsa akɔ wankyi yɛnim deɛ yɛkɔsi wɔ hɔ sɛ bi nkurɔfoɔ mma yɛnim sɛ obiara de nkurɔfoɔ mma ɛna ɛwɔ hɔ yɛntumi nkɔyɛ saa na ɔkyena nkɔ yɛde nkurɔfoɔ obi baa saa akɔ a hwan kwa na ɛbɛdi akyi asɛm wei asi a GFA menhu consent dodoɔ bi a mɔhyɛ yi next time yɛkɔ match a hwan mu na ɛbɛdi akyi akɔ nti agya mesrɛ wo fa to mpanyimfoɔ anim na deɛ meka so no sɛ wei ɛnyɛ secret sɛ mahu sɛ nam radio so ne ayi letter yɛde atwerɛ yi yɛakɔpe sports minister ɛne asɛn no kɔpe so ama IGP nti ne nyinaa no sɛ mofo sɛ still a mobɛkɔ so momfa yɛ asɛm nyɛ hwee na mobɛkɔ so a yɛde yɛwɔ hɔ but yɛbɛ make sure sɛ ɛyi saa measures yi deɛ momfa nto hɔ ansa ne atoa so yɛn prepare yɛn ho ɛnkɔyɛ hwee sɛ next week yɛhyɛ aseɛ yɛyɛ sei yɛn ta twɛn biem na obi biem santo ansa ne akɔka biribi nkwa no ehia sɛbe yɛde yɛafrempɔn deɛ ayɛ na mpɛsɛ mɛ yusu wɛ sacrifice ɛnso so saa na aba no yɛmfa no nyɛ biribi na yɛmfa nsakra nneɔma mu sen sɛ yɛbɛpere yɛn ho sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ mfomsoɔ no de aba deɛ ɛda yɛn anim no ɛna dɔɔso nti mesrɛ mo yɛmfa ɛkwan wei so ngyina yɛmfa nsiesie ebi sɛ waawo kasa wɔsɛ mo so ayɛ mfomsoɔ bebree momfa nsiesie na league yi a ansa na yɛbɛtoa so yɛmfa cleaning yɛnyɛ house cleaning yɛn make sure sɛ loose ends bi a ebɛtumi ayɛ no immediately no yɛasɔve no nyinaa ansa na yɛatoa so security cameras ɛwɔ baabi a yɛwɔ companies a install within a year acha 1 day 2 days obetumi install wɔ centers no nyinaa sɛ wobɛkɔ center bi na announcer gyina hɔ ɛna ma obiara ɛmfa ne camera ma obiara mfa ne phone twa biribi yɛwu sɛ ɔde phone twa a yɛbɛgye afiri hɔ ɛnyɛ secret mo a monim ɛkɔ so wɔ bono hɔ ɛkɔ so wɔ hɔ ɛyi ne nyinaa monim sɛ bono hɔ no na ɛwɔ nti wei yɛmfa mbɛyɛ kataso mmuaso yɛmfa mbɛyɛ korɔkorɔ de john biara nyɛ sɛ ɛnkɔ yie yɛn nyinaa yɛnim deɛ ɛkɔ so nti mesrɛ mo yɛmfa nto so yɛnyɛ na mene GFA wie GHALCA Mr. Nsa oba yɛnkyɛ mmom deɛ na afi a meme baa yi deɛ GHALCA deɛ mehu sɛ mokoma clubs no mehu koraa efisaka wei baa yi mo koraa na wɔsɛ mo di kan efisɛ mo na yɛyɛ mo dea GFA de ɔno de organize
matches mo na ɛyɛ mo dia ti mo kura na wɔsɛ aka mo di kan po na mbebu size o mo kɔ yɛ die na esi yɛ ɛnso so ya man kra ya ɛno kra IGP na frɛ ma ɛba ya me no hyi ayɛ ɛna maami ba so yɛ se yɛ ba o enti misro wo de afɛ no aba IGP te yɛ Sunday anadwo na me beduru ya nkra hapo so yekuma se ɛna ɔfrɛfrɛ yɛ ɛdisi sɛ ɔmo de kɔ he na yɛ ka se yɛ gya wɔ hɔ bibia ɔfrɛ ya make sure sɛ Monday anopa ɔbɛma regional commanders ne yɛ nyinaa aba chief ECI di ne gyina hɔ yi regional crime officer ɔno ogyina hɔ a wɔtie yi ɔmo baayɛ betie ano asɛm ɔmo baayɛ betie ano asɛm ɛna ɔmo saa ne ɛkɔkɔhwɛ kunafoɔ ne maame adeɛ kye IGP wɔn susu hɔ a ɔno akasa baayɛ ɛba betie yi megye sɛ obi ahu wɔ TV so ne yɛ obetie deɛ kɔɔ so ne biribiara apart from so wasoma nkurɔfoɔ direct so ɔmo nkɔ kadeɛ na ka ɛfɛ sei saka GHALCA mumu mo nkura bɛdi kan kura yɛ sei ansa na IGP po a ɔno wɔn nkyɛn abɛyɛ GFA foɔ deɛ sei deɛ nim so ɔmo mfa yɛ nyɛ hwee mponti ba yɛ sɛ deɛ ɔmo mfa yɛ nyɛ hwee mo fa mo bɛbu yɛ yi mo po mo mpom bɛbu yɛ yi yɛbɛkyerɛ mo sɛ yɛ Kotoko yɛ has mo mpɛ sɛ mo bɛfa yɛn ho deɛ ayɛ deɛ yɛ so yɛbɛfa yɛn ho ɔmo ka sɛ yɛyi to hell with Kotoko mo mpɛ hwee yɛyi mo nkɔ nkyɛn na mo nyɛ yi yɛbɛgya mo yɛyɛ deɛ yɛpɛ security measures ne yɛyi a yɛde ato ɛne yɛpɛ ansa ne atoa so yɛnka sɛ bɔɔbɔ no yɛmmɔ biom yɛbɛbɔ bɔde yɛbɛbɔ sɛ nnɛ ne kyena yɛ akora mo yɛ ne ready koraa na yɛbɛbɔ but until then ɛneɛ metumi aka kyerɛ sɛ yɛnyɛ ready yɛntumi saa nkyena hɔ ɛma obi biom ɛnsa mɛhwere ne kra na akɔyɛ talk shop but we there we will leave no stone unturned. We will make sure we will go to all lengths available to us. Now, omo inciting ignition bafo our inciting the supporters against us. Now, by this time, Krompa can be expected to say GFA more institute to probe into the whole situation. And so much you want to send a letter and a fine. Fine, no Krompa, my fine, didn't do omu Krompa, the Pakra, Samba, who didn't count. Chaos, you see, I don't know Johnny Baby. I got only one. O John Baby's wood in the Diaka was a fine. Etineches as a dear, Moon Fango, now dear, dear Beck concern a Yunquana, a Hiamo. Yes, Remo. Yes, Remo. A buffooner de war. And so, may I say, may yana a yard also. And no man shall me mono a dorsal. Ya, papa. Ya. Abranti, ne Massex in Sia. But you know, when Cramyashas were 14 years. I die a ne police for call. And while I you all be good name, Mameso. Near United Trust, regional commander. Crime in Ibusano, no mean United Mutrasi. Said DNT. Any accident to you. And yes, we are going to be. Wakra na ire ne mma me kohwe ball aba no ba ya obi obehwe ball a ye de sekan awo no yes ye de wo na se ye de wo ehunumuna wo ye de wo wakum na no nampa se e fa na tra ye fa na tra na no akọbọ bi wura amane me ne kwasi nyina na kọe wase nkola no ono abefa wo no e do mato ne education fund so ayi no so ne bibia ono ane na so ne si
yɛngya na na mu nyɛ biribiara mefa akɔnya wei so de atom anim sɛ san kwasi ada ɛbɛyi 16th February ɛne yɛdi ne na wɔtwe da ɛnɛ me ne mu ɔka sɛ mpanyimfoɔ wɔ Sunyane hɔ a wɔyɛ ade bɔde n'aba wɔsi yɛmfa no mmra ɛnam ɔno ne tim nti ɛnam ɔno so nti ɛna wakɔhyia na kwanhyia wɔ nti yɛmfa no mmra ne yɛmbɛyɛ biribiara nwie yɛmbɛyɛ biribiara ama no nti invitation a mede saa de ama mo na ɛwɔ sɛ muhu masɛdeɛ kane no n'akyi ayɛ a sɛ yɛmfa saa akwanya wei yɛmfa ntenetene deɛ da yɛ nim na mmɛbu ne sɛ wei mu deɛ sɛ kane no na ɔmo yɛ kɔtɔkɔ yɛda ho yɛ kɔtɔkɔ yɛda ho yɛ house of folk yɛmmienu na yɛaka yɛtiri abɔ mu no ɛneɛ baabi a ɛbɛkɔ biara yɛbɛmɛki sure sɛ adeɛ wei a yɛreka nyinaa akɔ mu no ɔwɔ sɛ moyɛ ma yɛ yɛn so yɛne timi gye yɛnya awerɛhyɛm sɛ yɛrekɔ baabi yɛde nkurɔfoɔ na ɛkɔ akɔbɔ bɔɔl wokua wogyina wo park no so na mobɔ a ɛnyɛ fɛ yɛka normalization time after COVID a obiara nkɔ stadium deɛ na ɛsii nti yɛsrɛ mo atwerɛtwerɛ no biribiara wɔ hɔ dada bɛdɛbɛ committee ɛwɔ hɔ ɛna okurugyato deɛ nyinaa wɔ hɔ saka ɛni nyinaa yɛahwɛ ɛne yɛsuasua yɛayɛ ayi a aka biribiara ɛntumi nsa nsi biom nti wei deɛ agye waba a wonni ha bɛbɔ wo din nti wɔn bɛka akyerɛ deɛ mekaeɛ mene nso apa akyerɛ dada nso maka akyerɛ ɛmsi me nso aka meka akyerɛ ɔm na obi so nyɛ bi nti waba yɛ mo akɔ aba meba na course ne rush ti na ɛntumi anyɛ sɛ ne ɛsi ɛkaeɛ no nti ɛdeɛ ɛbɛda m ase sɛ maba bɛtie yɛ yi ɛsɛ wurɛfi na wɔsa akɔfa a nti ɛneɛ ɛmu akɔ aba bi sɛ adeɛ no nyinaa na monhwehwɛ wɔnyi pro yɛsɛ march no ɛne nneɔma ɛkɔɔ so ɛwɔ stadium hɔ park no so ɛne ɛyi na mo institute probe ɛnkom na yɛhu when the Indian say police case, and you charge us, how can you? And I'm catching what you was I the catch us? Would you hear one? Fine, yeah, you know. Debbie, also, Panama with some descendants before pre-match, then they see us here, Stadium, then see. Okay, Pamela at the African markets at 2 force. And to his meal, it's so fair. Oh, sir, Moshe. Yera or Mohokra, no mercy. I was on my own room, Tim, no, and simply basket, and nothing. Generalist, when I am Mutia, aye, how to say, generalist. And who went to trust him, who are not obedient, a ye brantai, Asian attire nursing ceremony. Tama, Prosper Ma, a castle commissioner said, why into Omonia. And I'm catching said there be outside home. And no man for a year, you're outside more. A chest said, you're trust me a qua, there will be danger. Anna, Aja Otie, we must have one. When you born, we name Papa. And I did go see him. A see a we are not friend. A see a we are not patch out. A see a we are not friend. And to probe na air cannon. Moon Yesham GFA Institute program. Much in a and the cost of fight in any year be amount of money BBS in on probi, when you are finance near ye. Nothing now will share. CEOs near you say now come here there. And you know be at us. Now won't probi won't be so be angry. One from Mumbra, then you say Mumbra near Shia. There's a better talk shop with him now. One's out to preparatory. And see we dear and she said him. Yet you weigh as a cranium. It was a change, now. Change near now. It was short term, it was long term.
yeah the ape ne se mo hwe na yeah bisa de de ato so mo hwe na mo nya mai before then the problem there I was say koso now whoever is at fault say na mo see the video evidence a prosecute you know da mo gina you know whoever is at fault say criminal aspect no plan konche ya sa problem whoever is at fault or say it money untimi nkojira baabi emfre supporter say mo me attack no mo so ma say robot for onka ya na speed o no ma start to tunu o ma no mo buy so what me say yeah na omo hwi no ma jai ko na person no e ja to tuni kwesi ya no won pe no asa won pe kasa no ensuo ne kwesi apia na mo tun nsuo buru no say otimi select we anyway munyi in film stadium ono no select or you cars o munyi Pooley any Asante regional chairman oka ye hu no specify say do share glasses munyi in vie and a boys no e ba yes ojina court no si GFA for almost monya mo dey yeah monya mo dey the focus 2 minutes that's it you guys know the moment they say I most my person no trying to tell the two are there so because some by 77 brothers I say one person you know if you back home ya bibia anka ye ya mo kwano so anka mo kan say say no say mo number baby anka mo ye the way say slab mo say sa ko fa ni odo no tina woni tina se bi efu ye no mo tie na so raro ma woni say de na no betu IGP officer ka so ko so le bae ne kwa na bitima bi kwa me de kwa no na me ko fa no chi ye frame me first person am here number ya next am fair no raro ma so bi so ka so itoka say you know enui ne busa fo nyina dodo na wo kuku omo so mo basunya ti kam ye kosunya ni to okra kam sa fa GFA back say me de me konfa no chi ndi so mo kosunya dan ke enfre logical am sa jo say Kotoko anti tira ye sem sa de mo jimu ya fa me say me ko roma ko check me temperature ba fa mo take it and so ye fra mo timi kasa bi am fra no so o masim no sem bi na so me fra na ye ne wo ascore man pon the first time busa so ara roma busa wa say say euro afro nti wona akoye nya kakra so na sem sa konam sa ba hospital entina de ko ban sa no so etiri kwa na ora ma na ofre me no am me she ho ma ko di report na ma ko lab we report area no afia sa to so oroma e da se ne ana mo to ni ye ba yi ni sama wa kan ni na se de ko kan na kan no ya dia emuhia court back and asem na ja GFA so ne teach me sporting aspect of it if there were misbehaviors and misconduct over when you say GFA we na you know fact the association fatal or the channel was a court so in asem instead of Asante na de se be ja bibia amanaka so amaka ne to aso ya fatwa so ne say na dia mo prepare mo a she league bia as a man forward to Nazi in Ghana, I said, that I was made a point of the kind of Sama Yakubi. The Tibon, and it is one thing that GFA one of the answer come. You buy and tell you buy a chip, you must pay it's a restaurant. Say, you die in the Yaku. You might be a man in a dose. Then GFA point you. There's so many office in the school, your bed now. Ni ahwe say anamon bia omutu no e di etire ni atro say ye we akawe be asem ni e dey capture Kotoko na ya ka say na ye so ye be tani police te say na ke ese ya anya e be mi e ni say e ko ye ni mo enye Kotoko be bia ye bobo bia anamon a e say GFA tu ye be hwe say omo be ye enkai out there boy any about 7 places points out their mind and idea a attack but idea the man puntu aba
na nko so aba we football na ye bo the main mount as ye say nana ade we enka kromu hape and ram it Zoom meeting 3.5 hours for CAF. This discussion took like 1 hour 30 minutes. It tells you how it's gone far. And now so me home toy and say they be funded free. Head of security or CAF it's possible so baby kromu ha na otri obedi bi mafoforo person share one-on-one no be some minimum some even though my reports so that I say the person who me one-on-one I'm church no church send the asemo every chair and here see a bit so say to just send the akoso Liberia and then answer the see Morocco no people no eso na it's a mess up say they are here for the chair na Kotoko misuani na so ni na ade no ayagudi na em say akọ aburo so wo de ye hu GFA 2 anamo yes we de kakra one thing concerning hooliganism before say enya ade a eboa ni ami nwan mo kuma se bebre on ba stadium a on se me sansan difficult yes I never win an show until I am in charge all the matches are mine. I never had any casualty. The bomb is to say, here go ye against advice I'm aware some of them, because why we have the amount to do. That's we are sure, say, Nanane Kurt, the absolutely come off fonts. Now, young Kwasa, I see, but to do also every Kurt in the opening. Since I see a month and look at them open, Kurt and home fan, only Proma. Now, the bit back as a home fan, but some not share with the lady. Mobile where I cannot back door. But Mima is on cheerful, was where the cock. Kurt and Kurt on Tiapo or Tiapo and calling me part of the kind first. Kotoko me assure second to cry the Kotoko chairman. Because a year or two only in here, a year or two only in here. Asamaba, no fan, no turn no, but do go mad, that's it. I am able to call you. Those who are meetings in a translate. You said they come, and go with you. So, Bassa, you might be giving me. That's how she won't say. Your vacancy is Zubia. The yes, will be a bit more. Be no 100%. Club Jen can so any no. Yes, Kakao. The name is here quite being never going to say, the original penny for them that I must say. Yes, more grand and getting this any crown, more by day. The beer more you be not happen for the and that's you can say what I check. With the great to a football, you have football and talk. Now, and the other pa, it's almost say, but we are some not doing a fan of until the best said, I'm kind. When you're not in the fair, now you can't be so supporters. How much I see? It's as a German, I can say, yeah, no more, yeah, here, I think that's you can free. When you're saying you'll be a man supporters, no, and you're not. What you never took on be also with ye. Send your obsessor, send us as a. You supporters, no, your magnet can say, and they can't. It's as a Ubian or Kotoko, me a gold view. Ubian or Kotoko, in free of them, the business are. Until the bottom was now, Yamakwai said, what is so how I'm going so therefore, my prayer, the more applying to me, you don't fight to me, sir. Don't check what's happening. On the basis of the lawyer king, the candidacy so, I said, in Iowa, you're happy with assurance from Asante. Teach you look at one hat. Teach like I said. He said, every bad GFA diva. Semadaroma Musum, said Nana, only Nana Afedi, Modi Katabai. I can come, Mubebri new protocols near Diba. So has look at the Kodi Tumwa, and I'm a count bois, Nanina, sanity to me, I have more system.
so nti eba bi yɛ hash bi yɛ den ba ne nyinaa yɛ sɛ ebe nie ntia nti akase fo madaroma mo boa ne epushi ne adi tuma edidi yɛ sɛ betimi aboa ama basa ni dedeli noma obi ka sɛ bi obi hu but saa noma ketekete no kwa na sɛ etimi esutumi twa so hu obi ba ne won me na wo bɔ ya kyerɛ no obi an sɛ me na wo bɔ bi ba sɛ osuma mi hu na nkwa betwa wo bɔ so hu nti saa noma no nyina hyehyɛ ho mra enti bia no nyina madaroma ebe fɛ no mu nyina discuss yɛ pem support titiwo ne akase fo na mo wo kana football no na ya aka nyina ne timi atwa so na etuma yɛ tuma na sanity etuma ba ball no madaroma yɛ dase